Abusia premona nya to baby a wo bia ya mo ha mo akwa bebra so mamuni amaudo bi so nsemo a ya kekese ani ya bade ba besomo ene ayo dobo so me no ne da etoso mienu e wa fi mu yenim so tweri ampo yankrompo no a wode ya senwuma paase no kwan bia so ne atamfo be ye nyina no ebe kwa Yankopon be pegu ama bonsam de yetampi kwa twinimi no de etwafe no abusuansam ne dos na poso nie entete abotoso mpefem nsantwafa pronso kire se GPL to you mpenimfo bo mo ho na lorry fesi o masaso ababetumu bio na individual bondholders womo so de abasa anchakora womo baba kwaso ya ehwe sika samso no mo da krata hodo bi akono and National Identification Authority mpenimfo de ababetu dwasa Ghana card no a womo edema odifo kusi boaten no wonoma anyemfum so bia wo ho Ghana for bi no ma chase kase kire sa Sompa so mayi ye wo 15 million near the sesataise and batteries dia ne na Ghana ye problem ye dem be kwa manfi East abaton peso so ato man temu na ntete abaton so perform nsem dwafa pono so kire se emrantie bi o mututo gold akromfaremfo aprimanfo yakwakobo mutu akumwo mu ya awakwa hu taxi driver bi emu e wo sekire south man sinimu na abusua kwan ya emu no won ma ye no afa no na busia sunyane abonten so na light bill ne water bill ya yatumwe yesi amanfo tia wo mo tia mu no enya asem ketu ye betie sim ne enu omo edi nkomo kakra wie Agana de shebia wote adu jama so asase atia mo kire se won mo breje galamse fo akwa sa nu anti aban wongeka ne ho an amsa fo weni afofro pi ene yakekese ene ene se kase ababia wo bia na wie ye ba ne ye de ababesomo madwenche no mu nsusia mo mfa medom ye ne ye wabra mo kan we social media ye platforms ahodo ni nyina so oko Facebook wa aha Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM Facebook and oko YouTube wa Sompa TV Ghana wadwenche ene nsusia ode toto no mo a yeguso a ya bekase ene mamuo no ye bekenkan ede amamo ye de nsesan na ya obo amale bia boga wie me ni obi ade a sese de wadane aba nipa akosia ajiwa kwade boatin abuzanye brena fe nsam no bododo ntwoye nkwan ne enkotutu na asrani abasamfo mam ye de mo hyase ede free National Identification Authority wonuma atena ye abusunya eyemanimu sam deda semra so adwane o womra so agafie ma adehye a womo ewo dofton abaton pesua so onabo Samuel Kujetu ablakwa tabiri osofo pani a woda Power Chapel International no Prophet Kusi Boaten akwa nshiraje mpenimfo se na dwuma wo ye se National Cathedral Board of Trustees no twatwa for penny de ma board no ene nyuma a wo ye no office ni su ene ne ban ne ndiem mu no enhyeda enna ho no papa nti ebe ya shiraje mpenimfo wiwe ni sikasem mo wo ma enhwehwe na dwuma wa ye e wo National Cathedral ho se Board of Trustees eyi edema National Cathedral no ena biem so no akro no a ne tuotua ene na dwuma ye ne ade nyina no wo ma emfifi na se dwuma no a shiraje mpenimfo ba hyase aye no ena Okujetu ablakwa kro ya eden krata betu begye srede se Prophet Kusi Boaten wono kra ne Ghana card ekuta no no edin a woso no esesa enye ne din Kusi Boaten no ena woso ne mum kwabradu jamfi eni din a woso a wobusa se ekoba ne sei Salman sei nyina nim papa yi se efre no Prophet Victor Kusi Boaten na so kwakwa Ghana card ya wode kwabradu jamfi ene beko na omo aye Ghana card na ediama no eno ene nam soma National Identification Authority mpenim for the Krataba bonten echese wonoma anyamfumso bia ewo kwabenadu jamfi no a womo ede ye Ghana card ede mo sofo pani Kusi Boaten no mo de nchemu aba se omo kai pa semra no mo ye Ghana card no papa Kusi Boaten eko mo center ba ko a ne your friend say Vikandi School Center ewo asuebu a na okoho no mo January bosome no ne da na etosudunum ewa fimpino ene na duo no 2020 nim ena papa ne koye sabre no a ena na National Identification Authority mpenimfo wo mo eye registration no koye no wo de edine passport wa na kwabenadu jamfi ena na ewo so ne passport wa wo de ekoye no na kwabenadu jamfi ena na ewo so passport no so na enwui passport na kra papa no de koye no na ebewu me busome no ne da etosudunim
15th May 2023 nti na kyerɛ passport ne kuta no kwasi broni bɛka ne sɛ na ɛyɛ valid a expire nti National Identification Authority mpanimfoɔ ɛgye ɛde yɛ Ghana card no ɛde ma no wɔnoma ɛkyerɛ sɛ emra wɔde ne passport no so ɛba yɛ no ɔmo gyina so ɛde yɛ Ghana card no ɛde ma no a wɔn Ghana card nkrataa mu no eni baabia sɛ papa no ne din ɛde Victor Kusi Boateng a yɛwo no ɛyɛ September bosome no ne da ɛtɔ so nson ɛwɔ afiapem ahankron aduoson baako 7th September 1971 Ghana card mpanimfoɔ kyerɛ sɛ wɔn nkrataa mu deɛ yɛwom ɛyɛ Kwabena du Jamfi ya ne passport ɔde ba yɛ no na ebewu 15th May 2023 nti Ghana card no wɔn nkrataa mu no saa di no ɛna ɛwɔ mu na mmom sɛ kɔbasa bia wɔhwɛ Victor Kusi Boateng a wɔn Ghana card mpanimfoɔ no wɔn ani din bia yɛfrɛ ne sɛ Victor Kusi Boateng a yɛwɔ no September bosom ne da ɛtɔ so nson ɛwɔ afiapem ahankron aduoson baako 7th September 1971 ɛwɔ so na Ghana card mpanimfoɔ asa so de atatoɔ sɛ sɛnea ba ya na manfoɔ yɛ ne sɛ ɛne ɛba saa sɛnea Ghana card na nyɛ papa bi obi abɛtimi akɔ na wakɔ akɔsesa ne din wakɔsesa ne date of birth na wakɔ change ne din ya yɛ foforɔ de ama no ɔmo ɛkyɛ sɛ ɛnsi da kwambia so ɛwɔ Ghana card na ɔma yɛ de ama Ghana ma de hyɛ no obi bie ne hɔ no mu a obɛtimi akɔ akɔsesa ne din aba sɛ ɔmo ɛnyɛ Ghana card na foforɔ ma no a ebie ɔmo ɛkyɛ sɛ ɔmo yɛ no wɔn ayɛ adwuma pa de ama Ghana ma de hyɛ a efi ne nkekawa bia ni ho nti so obi gyina baabi sɛ ɔpɛ sɛ ogu Ghana card n'anim ase ɛna yɛ mpanimfoɔ adwuma ɔmo yɛ no ɔpɛ sɛ ɔsɛn no a ɔmo Ghana card mpanimfoɔ kama mansa nyina te sɛ Prophet Victor Kusi Boateng ne di ɔde ba yɛ no na wɔn passport mu saa passport no so na ɛyɛ adwuma a expire nti ɔmo krataa mu deɛ ɔmo ni Victor Kusi Boateng bia wom de mo di ɔde ba yɛ no ɛyɛ Kwabena du Jamfi a ɛnam so mo gyina so ɛde yɛ ne Ghana card ɛde ma no wei ɛyɛ nkrataa wie ya Ghana card mpanimfoɔ ɛde aba abɔnten. Ora Martin Pebble Suya convener the Ma Individual Bondholders Association of Ghana. One of some packers here didn't come more Hremo Sir Australia, one of my Ghana. Yesika Sam so ya Raken of Ratadano no Papano. As I done it then, and some can yet the far bondholders and hono as a sapa. Was a nan wa Baba can say. Sir, one more cramp and woman can home, and one more down when I want to my dream dear caca home. Adaba Chinuba won't cut tire Baba Montensono, Nasa for the dean womb. And on one more Chiramo say, and nay, one more ray no more tenacia, banded woman a kind, Ebe John and Canam Saya Shinti. Yamaya Duma, a Juada ye dear Nui, any Papa Bessa had 9 year chile, one munina da, a watching kuna one man and say aqua suya. I rama Gana sick as some sure aqua racken of Rataho. Aqua Quachana say, one would dear, one in free more tom, Nanyadu Mama Quine, Amasa domestic exchange program, no, Yadi individual bondholders 14 and show aqua wakampi. Wabra one of some packers here edin comono, watch Mumia would drop a wamba fa, and animal 2 1 with 2 crata, aqua asuya, a resica some show. Ese ni abaya no aya so pensioner for the ese say onye mfiri efi say ye sika ejiji musumi sia bia eba no a na de fe ho titru ye nutrum into the eka ho be haye da chi ye sika enfant to ye ndu a bia ese say ye nom no be haye nti say ye nyam bia enfa du aba ho a ye be ye no nye ye nti sikru but finance office na ye ko Juada may say, Juada be in Luhona and TB, Vishia or no, any part of the dorsal, the pensioner for a organ and had a million the class Africa on Tini, or the Biodano, and yet sadly on TB craft. But Oma, all platforms, he didn't come more, Cabia, a ticket decision there. You see, 450. You never corner. You can because if I go, sorry, sorry, I say, Baba, I say, the Oma, beat me, alcohol, the Ama police was a Tonica Bese, a do Babaho, because of the high pa. I was here, Martin Pebble somewhere, Waka, no, and I'm so my customer for. Where the ma pensioners, one was so I can't, an individual bondholders for no home. Yera, a do anane and she, one of some packers here didn't come more.
ya wo kyerɛ mo hyehyɛ ya wo mde gu akwan mu akɔ asoɛ ya ehwe sika sɛm abusuafo yɛn fam free bondo nkɔmɔ no ho na yɛn fam nkɔmfimfim mantamu na mobɛka hyɛ no nso MPP amanyɔko no hyɛ adehye a wɔn wɔ mfimfim mantamu bɔsɛ so ɔdomfo yɛ adom na kɛtrɛma da abodwe mogye de mafusa ne yɛn tɛte nkabɔ ne bia na sɛ Ghana ma adehye kɔhwie kokromuti ho hwiata ɛsa to aba ma wɔn mu bio 2020 ade omo beye ene se okom finfin mantem kropon Cape Coast no potem a omo ekwa kosi airport e de ama ade hye no a ewo finfin mantem honum na busua eno so ho man so sorry pa emedu baby na MPP amanyuko no pese omo kire se omo anka ne sa so mbesi airport wasi Cape Coast finfin mantem honum e so free crying eko Cape Coast no eye kwantia bia wo mo fi se ensem fata se enene pa Ghana ebe ya adwense ye kwa kosi airport e de esike kusu abonten so na nso amanfo kota brinkrata ba ya na di wa dance pefe se MPP amanjuku no akobi so ne kan ye wo mo manu festo ne wom so mbeye sa de ne de ama de hia e wo mfimfim mantemu enti na no ada mfimfim mantemu so afo ene ne nsemtwefo ehia wo mo ebotuman afam puntuduma e koso mfimfim mantemu ho ma me eye Justina Marigold Asan and then some Jeff Woodin command watcher say, one of my quaconya sassy yantamwa, ne tetreten ne kakrakanya some kitwa, a war commander and an important one more. A company beer, one more atudin say aye and aye consulting engineers and environmental scientists for and omodia show monsa, one more aye assassin what juma and any chrea contractors beko kujina so na airport noa mampenin and adu dankwa go for the bedi Dr. Alhaji Mahmoud Bamia, Esha Desia, one more finfim mantemu bow. Wama hyase aye ho adwuma yenua Erica nan no ne di sankomo yi yenua de papa na ye for dem akonje kasidu ya da omampanyin ase papa Sunday bi mo ka asem wonzido na finfimanto ya hwehwe airport a cher papa na nyankopon nchaze oye aye consultancy fo wo by there na wo de wo hwe na airport ne baba ase finfimanto mu wani ezinkita ho bebre wani ehia wo boye nkomo baby a woze bokọ ne nipa dodo a bi obey affected na ziezi nkomo a kire ne ndo na hu behia de yenye na nanom heads of department kukudama wo mfifi mantoma se airport bobaza wode wo kan bi mo yeye yen wo bem me mo zi misese ni nya na se chenye de yen wo kasa mo wata se dwumeza osundem obobazen watasi ya waswopa wonye wonba na wonuanom na won chidom sutum kasa waso wodi project no so wodi tum papa ntinde wi abreme ye ne ye beka the stakeholder engagement ayasha se enye nkofrizi airport na orba finfin mantom han no honkomo na mmenyu aja waje ni de airport nzamo azi baba finfin mantom oso papa edwuma orbo mu ha enzamoro ba finfimanto musu nto ya za matoto sre finfimanto mu funi de ye nyina ya fa yana kuma ya fa yana dwen ya fanta project yi nechi na no ko ya Canada man ya zempa bokes na so ye de taw man pinyi nechi ama dwen papa biara wenya wo finfimanto mu han mu wotum waye wasamaye osande se kenya na ka airport ko pe oye bebi fufura ka finfimanto mu waye nware njekwa nche ya ginu abo awo etu na ye tutosre ankranku biara ofinfimanto mu ade omboa abusuanti waya so for hwemfifi mantem no so ru ayire Justina Marigold Asan ena yete ne nkana no wacheche nsemu no se bosha mampeni na nado dankwa kufodo na bedi echire Dr. Alhaji Mahmoud Bamia de koma ade hye womfifi mantem no wo ma hyase omutu ho anamo a wo manya asase yantamo a ne teteretere ne kakraka nya asem ketwa o commander mpotemo no mo kwakwa ye ho adwuma na openi Leslie Alex eye aya wono ena sa company no a wo mo kohwa asase no no ma siesie asase no ahwasa asase no beboa no eja ene nsemtwefo di nkomo kire ne enti a wo manya baabia wo mfimfim mantemo se commander mpotemo no mo eno mo kwakosi eye airport no asie uchechire mu de ekire yen yehwe takraze yehwe we ani yehwe commander yehwe ni ehu nyeme bi wo ho nyema nyende warrior airport now warrior yehwe asase na ase abase no asase na ase usande betwe sivi bibia o bibia nanso eya e ka from ibi o ma ibi o nyemo asase wo sitin se si airport hotel na boba papa iti yehwe ni nya yehwe ma ewu na plane na orba obelanda
your baby a flight path. You choose flight path. It's in your account. You share flight path. You share in your account. Asana. Yes, commandant. We send assassin here also. Assassin also. Assassin so near class. I say, professors are done to you. Or the man, or the woman will see airport now. My prayer course now. Also, it's a feeling. Na yehu sena with the sloping topography and thing. And as I say, na pay so yehwe people who are airport who are ehwa with the airba news honya yusum and the clouds on the side that it's difficult to land on the those obstacles in yehwe. Abusiafo nti nienti a wo mo kwa akosi airport na si kuku akrom ewo commander Edina Eguafo Ebrem ewo mfimfi mantemu eno pani Leslie Alex Aye na ocheche mu de kire no se omanfa nkota krade omanfa nko Cape Coast na mum omo ede ko commander ene ne mpotemu ena na wo mo echeche nti so ba TV ne so a asase ne se ne yesitie ne wa asase ne so ensu etene fa so ene ne ma ewo so nyina eno mo adrom kozi broni manfo so ya drum ede ato ade ne so architect for no omo design airport no a wono mo eche so mo ko no mo akwa yesu adwuma dendenden afete enrade banyina da fango bo no asanso pagya ne mu an ye wokọ fuel stations ahodo no a sade enkane na petrol na yedegiye sa 13 series ne ade ne ne yakwa akogina 15 series ane mpeso no aduonunum eno achi no wo ha diesel nso a eno nso akogina 15 series ane mpeso ada so enti petrol ne diesel no emu nsadantwe bia eyakwa akogina baabi faako eno na shankafo a wo magana mutitiriwu ani atuma nwabiaja north mansiri masase atiam ekire se sanie ensuo ye no ewo se sa na owia nso ye na wo magana nko a no mu hu se fango bu akosoro a agese ye twan emabuo no kwa nanim ansa na ka ahyentuade won motimi atotum ye kan so obi adwuma na won mo ye ka no enye won mo angasa dea eduro no me no nsia kan wo mo kwa akoye sesi nanso ntiri wo mo koto asra GPRTU mpanyimfo se won mo nhyase anya hyehye ye nkrata hodo wo mo nkekambom na ka ahyentuade no won sanso emfa foforo emra bio yamane boni ba wa baidu ena ne ahyenkafo di nkoma won mo kire nsemu sei Waka de ben lord friend there also to my the petrol about 550 ne boy pa but see ane de akose me that we adwuma nkra 1 gram kwa me kura wonya on this we sell ban say o mo no mo santi petrol so my say ye friend there my so better so my you so on this my you petrol tuma ma de high pa because ye tills no my nya nti ese wo se moticase kaso ya ti ase mat so amaye afi ya tu petrol ya tills kura mat dika tum bet no amani usu ya bet nanu ya enra ya matum about 10 cedis from the petrol di mai e ka ba wo hase adwuma ye no di pa ka matum chese wo check ya petrol to 1 gallon woko be miensa na asa miensa so wonya iska wo se we wonya hiantum animanum ye dia ba na ne droba fo die ne de ya kase ya koma ju so na ya tro kwa de ya mi ati yi wo de se fair so da bia wo to petrol da bia wo to petrol isi watum ko 70 cedis yanso ya yiru mu ko dwom ne am bia ne ho a ya te so ya adwuma ne de nsa pan ne ya kwatira afi yanso ya mako school bo mpese ya ma be se de mo aye no ana ara na droba fo de aban bia ba osisi droba fo sa nti aba no wa hwe no anye lolo fe no hu bibi dia ye be ko demonstration e de atia no because oni ni wa high pa because we boy ne se wisi so se enne pa ka se bo bra wa Ghana ha emwa wo ko hwe de cement ya hwere duru pe de nema ni nyina toa o mu dini basa ni nyina kan obi na masa ho tibi nyina aba yesu because aba de o moye ka scan de so pa scan de me min se mpafo bi na hwe ase na do so ni hu bi because ntin ma se bibi be kwa ban ma abra won de iska ya wa body won te wate na wote ya na mo be no otu afa ho aha ezi yetwa tikti wa ha kan tikti wa sei but ne kwa no ba ha sei clean akra na mo mo ya bibia mu mo mo sei tai ne eto no we 14 tai ne eto no almost 50 cedis and 100 cedis scan de mwa ya kura ba m na kan ye na do ba fo no o ye bibia kan wadwuma boboka ti se de minua mo kan o to koba 13 tai 1.5 enye ensan wa zato petrol ti bitman se ese no lord fe no oyi se ene
mpanyimfo no ana ayɛ sam deɛ yɛntimi mpie deɛ na yɛka abusua wei ayɛ ahyɛnkafo a ɛwɔ atwema wabiagya north ɛna yɛte wɔn mo nka no yɛma no bɔne ba wa bɛdu ɛna ne ɔmudi nkɔmmɔ yi abusuan lɔre first ya yɛnkɔ ɔma no so ne yɛne panimpa bɛde yɛkyɛ ɔhwɛ ne amansa di nkɔmmɔ ma GPR2 kuo no ɔpani Samuel Amu a ɛnkɔdi nkɔmmɔ mfa ho ɛfisɛ yɛtete sɛ ebia GPR2 foɔ ɛbɛto lɔre first mu same ma hɛn na mpom yɛ deɛ yɛda Awurade ase same na yɛate seɛ se mo sɛ bɛto lɔre first mu bio Many of my nurses, Nanincha, were cheer for. I'm a mamma, I tell you, my papa, more yet the boy, Mangana. Now, the woman in Anna said, Yakika Mukakra. Yes, yes, sensitize the public, no. Ma Umanya and Yasia Kakra and war. Baby, a fango body free, and the baby I do, and a baby I say, FFA corner. Na se ekonso ehunsun sanso so a ebetime de aba edo ne asate aye bi ho nkomo na ni nyina ne se emse enche na aban hye ahyenkafo ma yete ya hyenjiade so eye 15.3 na yete so no na sabre no na fango bo no diesel no ejina 16.10 na enumu no se mekwa chire kakra aban no net memufo hyase so mo ne ye kasasa nke yente so asabre no na fango bo ni gina be 18.99 ni ade e ye ka se ke fango bo ne ntini ansale fom amma medu 15.99 a enya de a yete so ade yi ampa ebedu 16.10 aban ne ye kasa de se yo e be ye ti ye ka hyenchi ade so this no ni hyase e ba fom Isani kakra kati memufo bisae mo answer joko bisae oh ayembia baby aniama kono ayembia so yebetina sa atisu bio e de no so e ba monte be ka se de e kono no sa na etimi kwa akọ fom de a e na ekodu mpempensu bi a sese yete so a yenso yebetimi atiso enti no na nse na afa de ye huru ya fango bo ne se epege ni mu bio epege ni mu ba ko mielu miensa a sa bra me no ka sei diesel price na kakra na assign akudu 16 cedis per liter. Na petrol no so 18 pence so dia asa 10 pence no. Eno na fe ye di asututu from ye be nya ne ntie se anhwe ni ya na fango bo be se pe gede bubiom. Enti no fango bo na ye the major component a yen so bi ye adwuma no. Enya kosoro pepepe e ka bibia wo man ni mo ka. E na sabre no so no components are they running a business, no? The major one is for products. And so I have a lubricant. And so I call a spare part and a taxes. We look at the insurance for about Bontin is almost 2 a year of insurance, 30% effect from 1st January 2023. I mean, look at the calculation, you only say almost to about 45%. Spare parts for about Bontin, so much it's almost spare parts to 20. Car cover here to Caneno, Nante be a 1,005 near the Epigen, car cover a to be 3,000, 2,005 near the Belgian what they do. If the interior here for Nina, yes, also, spare parts market up for spare parts, Nina, the Gina. And into the name maximum 40 as say. The Sunday, some good morning said, I have to accept the medium. Now, components and also in the media. Now it's likely say, yes, I actually a lot of favor. And in China, yes, I yes, sensitize the public because they didn't say NGPRG for yes, so let's preoccupy to Purani about to say a lot of favor. They didn't say Banaka, a demonstration for much trouble. And in the yes, I see here, but the room of Matia says that the Anima Econo, the Sanko Subium, extra 16 cities now, and the 16.1 million years. The Sansra of Kosrovia, and it's likely that you don't say, yeah, true, yes, Same. Same, Sanya, not just a baby, a Gina Nadia, see the diesel boy and their Cassania Moca say 15.9, 15.10, like I said,
and to move your mind because asata no pay me no ka say diesel go for ton 15 cedis 90 pesos and a total for so a ton of 15 cedis 90 pesos and then I can say and such a be my and ne mum say china na such a ba entumba ba na man for so che say emra ye tete so bebrebe no eboa na wasa muti free so no mo ante mu bu Ghana fo na fe ya to so kakra mo se chenchira mo ba betum e ba sa na mo ne Ghana fo ani ne ye eno so ya no say many other guys say and say the old nyina say ebra ya ka say ye tri yes jadi and so 15 point sorry 15.3 no about say can say yes so yes so say dia aban e share no na everyone say there are some other I can say transporters here na entiso ne calculation no e bi etini mo kakra mpia ebenya complain say bi mo anti so 15% na me de ekeka ka ho enti no so ye be do say no ye hu say anything ye can say the dia price regional say ye ntini na sa ho no say the dia do ye to e ka chincha de so de and so the president need everybody possible and I say them say yes so they are not percentage ahead and the day so and also you check other components and percentages I have to so and so the calculation then you say cost for and cost na here and to so the na moment to so the ye new percentage e dey so na mo to the cat e dey ye tisium and ye tisium it is full other components like one issue the running business. Matesa me yada se eje susu ani de akire di de befra to bia ne besa ba onche ne wa ba beto so yada se pa ene wada je awie why Menso me da ma se pa nya me nhira mo ne aduma pa mo nya me susu enhira busuafo epenin pa be de akire a ohwani amansan edi nkomo ema GPRTU ku no ye fe ne Samuel Amoa ene wa chechiri nsenu no North Tomra Shabajani yera Samuel kuje to abla kwanso ayo hwemu bi de piedwa a kire se o man no say adanhwe na guabonten Ghana ban ta asenko a ka tayo ka akoba ene ho battery sika chasa ban no kire se wode akwa sano nko ano 15 million Ghana cedis nyes ga to anso yete ha say yesu se o man no ankasa sika nim eno nam so ama Ghana fo binum ne amane boni ba wa baidu adi nkomo kire se te sa pa de sene wormonyafo ka no de a ene no man no yete sika so na so kwom de yen wo ma Ghana wo sika pa na so aho kire ya ne nyina da ba ya so afiri empanyimfo no wo ma kwakwa ya omo sa de no ankasa wo mo na adie ana ho aho kire no wo manfo no mmom ana atie enam so ama enai enkomo twetwe ye ko so ewo yera eba obedu ana Ghana de hye binom ntamwo no won ma kire mo se susuan pa sa Ghana ban to me de sika twetwiri die 15 million Ghana cedis akwa ya ka tide a ene na o ma Ghana no ankasa ye wo problem ya ye hia se komisheni bi ebedom yen so ma ye ni da chi bia amremu a na ye koto eni be say 2 years ya won free so no de na Ghana aye furufura na Ghana say a pro na tete kra because mo pe wo mo ho ya Ghana fo de wo mo mpe ya so ne to abama mo adenti na mo ye bibi sisi yesa da bia no mo de mo sesa Ghana ni sika no sa no mu de no mo yire no mo ma no ma ye hyepe na ya ne to abama mo ne yenso da bia ne ye ho kire atade we nam se aduma nko yinti ahyem 4 days adenti na se basa on be kwa akwaje bosia no enso mo mfa nya adepa de o kan ne wom on be sa akwaye ye sa ne ma na sika na ye basa still no man no na ne ho kire onye bibi kase pa de o ye de ya kase ehunu so na ye toro ye hunu so ketekete ese kwa de akufuado kwa meto abama no but ese oma gidie wo mu emu nyina ayere asa tise wo ba ne wo gidie pa se ensan betima ayere aba se dada na wo so kwa na mfise ebebo akufuado kwa de nipa ni arehemu bia ayere ewo no because ase wo mu ne mu mpanyifo na ne ye wo mu ye die mu anu mu yere epe ye de wo mu ni adwumpa pa bia ayere efe because boy adwuma apon woti peto ska akomesika kura unya bi mesika na ayere asa ide ndo se basa tu kase so am yato asa tikes kaso peto so a mo increase ko e go for the in fact Ukrainian men ni manipa adiensa asifom se kobokra no na eto kobokra bi ya 670 na mzim ko to koba 1.3 battery na kuta 2 million ko onya bi na no ko to adi ehwamo anya de wadi ni po hwamo pa
I was your Ghana for being my drink and your coty. Afei no abeka ho aye ka wo se so mpa 93.1 FM ya wi aprem to breka se na nsa no ba bia wo bia no yeguso e de ma star bia bia no waje nkyere ene onsusu ye fa beka ho wa bra odom ya ka ye ho e social media e platforms ahodo ni nyina so uko Facebook wa aye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM waje nkyere no onsusu de bia bia ho no mo a yeguso aye beka se ne beka nka dia mamo uko YouTube wa aye Sompa TV Ghana waje nkyere no onsusu ye fa bia bia ho yeguso aye be kase ne be kenkan kase free Sompa 93.1 FM so e wo Kumasi abonten so no esaso yi achia adada no akwa kofa Sompa 98.9 FM so e wo sunya ene ne mpotemu yento akase no so ne yemfam free mampani na nado danko akufo do sika pimu a wo mode akototo ka battery a ye hu ne wo mode ye bia no ne yemfam enkonsem fufuru mo na no ada ne yede tu manim se man sukru jadwuma e ko Ghana Water Company Limited impenfo ene ECG abaya akwaje tum say your light bill your water bill no womo entutum ya light bill ne free na kwa hyase a yeso ma pagya mu 30% water bill no so 8.3% ya astarte ye adwuma na yentete ne sa ade hye wo so nyina bonten so ene ya nuanom Sompa 98.9 FM adin komo kire se nyamianim ene bonsamatiko we de anu oden enyamai mu ye ntimi na sa so kwakekere na nkana de aba beto so a na Ghana made hye kum ena mpese mu kum ya na we eyemra yensem twefo no tihi so nyina bonten so ene ade hye ne bi ebutu man ene tifi sesie na nkrofo be rente ye fi ne bi no mu ye 8 na water bay ba ye nipa nyina se ye 12 water bay ba na ye tua 1,200 120 sorry 120 and ne ye tua ana nkrofo no tuko aka nipa 4 last month e buy no omo say ye kotu omo say na man obeteki record so meter no so no o ye mistake nti ya ntua water bay last month te bia beba this month e buy no eba 114 Ghana cedi nti medwene ho amenti ase we nipa tama ne ye do so krampo no ne ye ntua se ne na ye swate ne kusu tua nti menti ase so be ye Ghana bia no omonye apro na no mo gba na me ya bre o ba ya ka bi o meka yo meka no na wa ni o man kasa na se wa mane man kofo ma ene wa 2024 no obi enkoto abo yes enkoto abo because ye to aba se aban no beboa ye o sa ne ma we hu ntina ye to aba ma aban no na fe de esene dada ne dia utu pay mu ma nipa de se ni jesi sempo na oda to so a no say da kokko share water be uda ko share bia e fe se ene kwa na se e bai Catherine Sembia na mudi nipa. Enti sana akoko da adue na mpemfo ka bi no hu. Sa COVID time na aban na bidbo se ereje mrane se maja water betua, moja light betua, enti ne ebose no. Sana koko da adue. Enti sana mudi be times 2 am yesa atua. Na se aban no owu no okeka. Enye sa. Enti esra mo se de Ghana ayedene. Enti water before light before no water no for mo se monte so ma wat na ye bre. See a light being in water being dear. To see a tomato to me, dear. And I say, get to us. See a Juma ye, and shut down cost of Papa Bia. Unquala guso, Beshan Quala, Ubeto books, betray school fees. The light being in water bake a crank a crans or so, Massa to two. And dear higher pants, ye cassa and higher now, ye boy. Cause Busumi Bia, and ye skakiton and nipadi beko. Besumwe bia ebebe bia so na yatum de moye ne de enye kra abusia fonti we aya adehie gusu nyaye ena yeti wonu munka ne nyina light bill ne water bill aban agye atum seman sukuru jadwuma eku Ghana Water Company Limited ne ECG nka ne adumso yi ne nyina mu no wo mo entutu light bill ne water bill na adehia wo mo sunya nche adabraka wedie anomodene I was ya kwa mano Sonia kwa kodin kwa modi free search south mansinimu. Krobi a friend say apraka so eno ben agona. Na amanebo ya tete free hono ano den. Ya say taxi driver bi wakwa hu na mu. Sa ebodua bi ho pa na busua we chen yeso asanuam am sa patre na afa na pie. Ya kwari akwa kodin komo no ya bisa say aso. Bone bay ena papa ye. Richmond kusi ayadansini oho. Richmond hey. Ya na minua. Na nneoma boko de.
Nyame adom bɔkɔ. Kuro ni ebo ne say ankasa. Ha edi ne abraka so. Aye abra moma. Abraka so. Oh okay mo. Taxi driver yi a yɛtete asa wawu yi eba ne say. Me nua ba. De tie ne sɛ anɔpɛya ne yenya ne ntie sɛ obi awu ɛda obi kokofuom. Enti ɛbɛyɛ a yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ. Ɛno nti ɛbaa saa no ɛma yɛfrɛ polisifoɔ. Ti yɛfrɛ polisifoɔ no ɛne yɛbɔɔ mama ne before sɛ yɛn ankasa yɛbɛfiri fie kora mpo akɔ hɔ no. Na kyerɛ sɛ yɛtu mmirika a yɛkɔ hɔ no. Yɛkɔkɔduruiɛ no na aberanteɛ no ɛbɔ dua mu. Yɛakyekyere no ɛbɔ kokoo dua mu. Ɛna duster mmiɛnsa no ɛyɛ deɛ drivers foɔ no use no. Baako egu hɔnom ɛna mmienu yɛde akyekyere no ko. Nti yɛhu saa no ɛna yɛhwɛ nkyɛnkyɛn so na yɛwɔ screwdriver bi nso ɛdedadeda hɔnom a yɛkyerɛ sɛ papa no wɔyɛ driver ni ɛnea ɔma baba bɛku no ato saa kokofoɔ nim. Ɛno nti no yɛtwɛn yɛ gyina hɔ sɛ polisifoɔ bɛba na nka yɛnya hint bi sɛ bi kura mpo a sei na ayɛ na anaa sei na ɛyɛ no. Na polisifoɔ baeɛ no ɔmo nso asɛm a ɔmo kaa ne sɛ sɛdeɛ scene ne si teɛ ne deɛ ɛyɛ driver ni ɛna ebi a obi aba abɛgye ne kaa ɛyɛ akorɔmfoɔ ɛba abɛgye ne kaa ɛna ebi a ɔmo aku no ɛde no ato saa kokofoɔ nim. Ɛno nti na kyerɛ sɛ deɛ aba bɛsi wɔ Agona Braka so no. Kokɔ ho sɛ wɔbɔ dua mu no. Anya bi akyerɛkyerɛ yɛ sɛ na wayɛ atade a na ɛhyɛ no ɛna mpaboa sɛ ankasa na no ɔwɔ no mayɛ no. Deɛ no ɔmayɛ no no ɔmo kyekyere no ɔmo de ahoma ankasa akyekyere ne kɔn ɛna ɔmo de abɔ dua mu. To ɔmo de abɔ dua mu. Ahoma bɛn ho asɛm ne yɛkɛn. Ahoma no ayɛ sɛ bɔtɔ ahoma bi saa. Dwa ahoma na. Dabi enye dwa ahoma ɛyɛ dwa ahoma first pa dwa ahoma bi saa. Emu ɔden paa enu no bi ɛna ɔmo de akyekyere no bɛtɛ nyɛ tayadeɛ no. Ɛnyɛ tayadeɛ no wei yɛ dwa ahoma bet ɛnyɛ tayadeɛ ni bia. Ɛno na ɔmo de akyekyere ne nsa ɛne ne nan ɛna ɔmo de abɔ kokoo dua mu. Yɛwo sɛ mpaboa bi gu hɔ na mpaboa no yɛ ahodoɔ mmienu ɛno yɛ deɛ yɛyɛ hu no. Anya bi akɔkɔ ya no mokɔ hu biribi saa. Yɛkɔduru scene hɔnom no ɛna yɛnya ne nteɛ sɛ mpaboa bi gu hɔ saa. Enti ebetumi aba sɛ mmienu ɛyɛ papa na wawu ne dia but ebia mmienu na ɛka ho no ebetumi ayɛ sɛ akorɔmforenfoɔ no ebi dia na ɔmagya no hɔnom deɛ ɛno deɛ yɛyɛ ntimi nkyerɛ deɛ. Na politics na da ne nkyɛn no nso so mutimi hwɛ adekodie wo. Ɛno deɛ yɛnhyɛ da nim adekodeɛ pɔtee paa ne wom. Esi no asɛ ɛnam sɛ na akɔyɛ polisifoɔ asɛm nti na obi asuro sɛ ɔbɛkɔ akɔka biribi wɔ hɔnom na ɛno nso akɔfa asɛm foforɔ aba nti yɛanhwɛ de korɔ pɔtea ne wɔ politics ne mu deɛ. Wo na wokɔ hɔnom a wokɔhwɛ sɛneɛ amu no ankasa yɛ anya bia hu sɛ wɔn pere wɔ hɔnom. Sɛdeɛ asi ayɛ no deɛ ɛnam sɛ na ɔmo akyekyere no nti no ɔno ankasa na pere yɛ ankasa bet ɛnyɛ so wɔne wɔn struggle wɔ hɔ bet ɔno ankasa no wɔn sɛ yɛ dan nipa wobɛwu a wobɛbrɛ ne saa nneɛma ne nti ɔno ankasa na pere wɔ hɔnom. Kokoofoɔ yi a yɛka ho asɛm yi ɛfiri hɔnom de ba kuro ne mu no emu twe ana. Okay emu twe kakra bet ɛyɛ bɛɛ sɛ bɛɛ 10 minutes wobɛduru yɛ kurom hɔnom. Wɔwura yi a yɛka ne ho asɛm yi motumi ahu n'abusuafoɔ ne yere ne mane ebesi sɛ mmerɛ deɛ yɛntimi nkyerɛ sɛ n'abusuafoɔ wɔ hen sɛ ɔmo wɔ hen na mmom ne nteɛ a yɛte ne sɛ ebia wɔn free area mu hanom wotumi hu sɛ ɔmo de ne fira akyiri ɛna ɔmo ba bɛyɛ ne saa abɔnefo sɛm yi wɔ hɔnom nti yɛnhyɛ da hu n'abusuafoɔ. Describe papa yi a yɛka ne ho asɛm yi ebia no obi tie na wonim kora sɛ wɔno ne papa anaasɛ ne kunu ho asɛm ne yɛkan wɔte sɛe. Oye tuntum ɛna napampam no apa kakra ɛna ne mu odu kakra nso ka ho but oye tietia. Ɛna no wɔhyɛ atade bɛyi. Atadeɛ no a na ɛhyɛ no nakɔyɛ no ho sɛ yellow bisa na ayɛ ɛna ɔhyɛ ɛfɔm no yɛ jeans
blue black bisa. Ya samo nti se se ade aposifo abema so de ko Oma baba be fa mu ne de ko agona police station into honum na mu ne wonti. Fiti da mote sare husemi anya bia mote mpopuye bi se bia kromfo bi abampotam ho ne ade ade ho no ankasa kro no sam te sei. Okay, yen hanom ne de krono bi etisei de last 3 years and anke bi yesi. Enso no emrantie no bo mo homoden ma ensi. Nanka obi ji obi ka ewo kwana so. Nenso no abrantie bi efre ni DJ obo no homoden pa di moto Tracy sa car na ma yekokoche car no. Enti ye che car na free honom no yente bibi se bi da. Ebesi se enanope ya yesa ete nenti ebi se bibi se asesi no. Rich, my no was whatever my dear chire my baby and your basa ba onchen ye no me no nsia kase bom why Mate mensomeda si abosua wai aye Richmond kusi ene ne di nkomo free abraka so eno aben agona sachra south mensin masam ne ye kan ahosam a asiem kopa bibia bedi o taxi driver wo ye na dwuma ena nipa bonfo akoko ni yaya ye wie nkenso ha one masa bona senuam edna tadua ho na busua asam no aposifo abam enti ebehwe babie bekwakosi abusanfo na ne egusu e ka mo se Sompa 93.1 FM you are prime to rekase na nsan babia wo bia no egusu e de e ma wo no eye aperitivo bitter dama ene ye kase ene babia befa bia ne sent no egi babia we kwasi broni nsa no Italy abonten so ene ye no oba TV ne so a eye bottles nkruwa e de eye body no eyi ne liquid soap no huru ni pedua ne mu nyina efie wo moja nem efie wo ni pedua ne mo na aboa ma moja no etimi ediafusa ne we ye pa we eye aperitivo bitters asem ne yeka de kire mu yi se oni mo bi ewe bia Italy abonten so oni mo bi wo Germany num ene ade ade a frenebusa ne se aperitivo bitters no eye de ade non alcoholic alcohol bi anim nemum correct ba edema dasani hohuru ni peduanim ma no kra de anya asem ketwa o kidney ne o diabetes no a wanom nura no onya aperitivo bitters na ahase no no a edu no bepe bia hwiegu no anonom a da bia na okoba obawra supermarket bia mu a enye na honum nemum opedudu atotono no akọ FA Masters Limited ya wo ewo Basanjo Road wa ewo eben Accra Girls Senior High School no na pedudu to atone so de frɛ 024627 0221 024627 and 05055 36302 05055 36302 aperitivo bitters no enwan ye bobo boa manyini chegon too soon sem no ne nyina no mu a eto betwa wa abusuanim amada na okoba akokora 80 na okoba 70 na okoba 60 na okoba na yesa hoden ko a aperitivo bitters na yesa adwuma no ede amaye no and a Silent Night Guest House and Event Center so honum en ye ko se bia wanya ohuo bi eyi abafie wadi bi na apesa oye and a ohuo bafie ope baby pa edu omakwa akoda a Silent Night Guest House an Event Center. Oh yeah, yesu so na pe baby a eso bai trewa obenya car park num ene adade amanfo be park wo makase a enkwese ye kwakọ bobo mo hwehwe akwakọ hwehwe omo niam a Silent Night Guest House and Event Center. Your space bagaya ya betimi ababe bibia bi ho Silent Night Guest House. Order honum and say ye chow breakfast. Yes aso serene atmosphere eye befua e ban parties num ne adade a masenko babia edu weekends nko a energy the live band kakra tuatua so ema boys ne gesi on beke common do Sunday a no obedi mutuo obedi fufuo kakra eno so ya na a live Sompa FM so Silent Night Guest House and Event Center asem ne yeka de kire mu yi abusuafo ye wo ahyeabo a IPTA ya yenchen ase kwano so post station no next junction hono man ye wo for 054094 2916 054094 2916 na Silent Night Guest House why you bookings no wakwakoda ho aboa ma bibia e fan we so no nya ntontom sem bia ni hoy kama wo de hamburger kra na ekwa obi ehu akiri situkrum ati ase situkrum sa ade bia sise tokrum bia so no e kama
Anglano. As a friend to us na ye ko kunsu yoso eye senior high school ho eye kunsu yoso senior high school ama meta education foundation for na aso asene mu wo mo eje enkwala afi admission wo mo bi courses ndi wo mo ye bebre na busua eye free education so akwada ne kwa ontua admission fee ontua tuition fee ontua boarding fee books any past questions akwala ne besua nyina no eye free aduane a wo die eye free you so senior high school ama meta education foundation for na aso asene mu omo se afi 2023 omo admission courses ne doso omo ye general arts omo business omo ye home economics agric science omo ye bi general science so no omo bi omo teacher fo a omo aben omo teachers ne so omo ye examiners da waye kwasi exams no omo mark bie nti akwada no de ne duru hono a omo kire ne de ko ene de ba okote exams ne te ye yane so beta mu BC certificate no na de aba na kunsu yoso senior high school ama meta education foundation for ena ehweso wo ma agi akwada no no ma akira akwada ye tete akwada no nyamisuro kwanso ye nya ne basa asem discipline pa ene ye di wura akwada ne mum ye ni akire bia se kunsu yoso ha ya ene ye wa santema sei mesro abata no amani je won se mo pese mo de mo makọ no no obetima fresh telephone number ICC 0244 45 57 57 0244 45 57 57 and I say be a bit my free way so 0247 83 1580 0547 83 1580 and I say be a call www.almametaeducation.org ehun kiremu ehun komo bibia yetintim ediegu honomo we your so senior high school Alma Mater Foundation for ehweso free education akoda no wontua kapreba no hia ni nsuhye no bon saa no sin kodidi akosua de tete akoda no nyamesuru kwaso ba bonten a aba be penin papa ede amomanyi abuzafo nyina we su ne ntwa si kakramra ye ba nsem ne pia ka kire ye de mo ebekọ eye wasa ene ne mpotamu ya tese nkrofo bi omututo gold omakọ akoto gold omonam kwanso ba am roberts akosi omukwam abubọ mu nyina tu akum wonum ye bekọ ne yakọ akodi hu nkomo. Hey, Charlie, nyoma bi ya pao. Pese weni nana wana bobo pa. And now who are the pa pese autonansu wusikanso. Oh. But where that you know, Vodafone cash overdraft. Remember when Philip and who the dial *110#. Select option 5. Now with them. Say yan for no say opese auto 50 cedis data busumi bia. Na account sika 30 cedis wo Vodafone cash wallet swa. Vodafone cash overdraft nje share no ma okwan ma unya sika ka osika ho. The year the opesa we bia overdraft say yeah anyo we ye fufra abejaso Vodafone cash overdraft is say no ma wo kwan ma wunya sika ka wo sika so we do Vodafone cash etua wo broadband subscription moto airtime na data empo se wo send sika it say kakra down Vodafone. Play now Landio, Ghana's #1 casino game. Aviator Al Landio Betway Airport. Betway, for the love of the game. Bet the responsible way. Regulated by the Gaming Commission of Ghana. No under 18. Terms and Sompa. I was for some of my quaba bioba Sompa 93.1 FM. We are prime to break us here. So Sompa 98.9 FM. So Sunyai and an important Yen Twakasiano Sumamone Busia, Yen Famo and Co and Senfu Fromo. Na and Senfu Fromo, Yademo Kono, Yademo Eko Wasa and Chinchina, Wasa and Chinchina, and what a Menfi East abaton pesu so e wato mantemu na ehọ na areho samon kra some perform in some for abato apono so kire say gold buyers bi akwa akototo mu gold oh ewrade yay me kwa kope bibia bedi o ene me bed den nam mpanifo so anaka se sade kine anti asem fofora ye chi so be ade be chon na wo bedware abo amotom no amotom pada afa atade ahye atiesi abonte no anti asem fofora na yesi ade anche no na wedi emu orem pa wo ma sori akototo mu gold
nwura mu o atoto mu abedru fie eto omo shop hono mu a omo hwese atofo beba aba beto gold no na omo ya ne se akromfo ekuta AK47 bowru a hono mo ene gold no wa he sika ne da he gold no wa he na omo ya ne se ten ekunkum omo nyina asese omo ne ma no edekọ na busua arehosem ekyerese aposifo wo atoyema ntamu ene ne mpotem ba sei no eja wo mo a na yebesudi afre wo num ye kofre hwan eja posi yesi enye esuada sebo a wo mo a na yedan wo num to nsafra posifo wo atoyema ntamu tutu amerika duru honum no na kese akromfo renfo primanfo ya wo mo nko breso wo mo di brade ede wo ho akanwura tipa wonma apɛ baabi afa abusia na kewe ne mu senke be kwa oma no so na ye ne yekotie besiefo the professional concern ba ko a oto yenkra edifra atoe mantamu teacher kosa akwakodi asemi ho nkomo nanso yegusu epusu ahoma no se yebeduru ne nkyɛn na asemi wato yemu enkyiremu atom nkyene de amaye nanso ehoma no enuri etutomu a yebekɔ na yene no akwakodi nkomo no koso yene obesum na wato aso yo na ne atete akyere mo sa adujamafo nsusu pa baabi anyoyo edi entia ba wa ma han na adujamafo sesai ni aba se ne udi kan di tudwa no adujama e wo ahafano south east ho na midina sise na omo nsam omo kan na nso omo so omo bridge bi a omo fa so de ko mu afuo mu utumi fa so kra e de ko pie mankan so bridge no asese ye biza se ba ne se ne se ya omo ato mu anum to se galamsi aban na adwen se wotu ase nanso no ene ya okoduru ba bi obi atete ne ni ba ko na ba ko tete ho a o hwe se panyin bi ba ene panyin bi ama ne wate asim na otu a ne sa so wo hwe mfonyin na yetwagu e wo Sompa TV na fe Sompa Facebook live no so a obo se bridge ne nchen ho no a amna bi de da ho a wotu se nya agwo bridge no so no minia ba metumi akase esi ye nche bi a ye bebo awura nsuto blemu de akuafo ho omusu bugam nto omo sere mpanyinfo se sani ebe ombetumi aye bibia na aboa ama akuafo ho no ombetumi akwa akom nsutobre no mpanyinfo mra no momra no mbe yo mo sani ebe ya kene no ombetumi asiesie kama na ma mensam wapi no mpese yakoni ekotie akuafo ni bi a na omo nam twene no so sa abre no a omo ni midi nkomo ni nti nsam omo de to mani one thing say ha say ekwen ha ya ni kwa bia da so ekwa afia na ka te pa kwa nda mankan so no enso kwa yesi mi kama fo ayomu tu amna o kan bia da wiem to ba kan ya no je obi entimi so o kan so a onya amane je kwa yesi ya bridge ni ye pa se o ye mo kwa me ye ani gun concrete ma ye kwa no keye enso mu nyina ya ye je to o kan so onya asem entimi ko so na mu entimi ko ba mi kuno so no ho na ha se kwa akubi wa kira umfa ha na eko ya se o ntu mu nyina fa mo da kira kwantin popa eso ya sero tumina sabe fa galamsi ha ni tu galamsi o anu kaka ya kaka wanya asem papa sensuo topa dia no kwasa bridge Christ wonam so na osuro ebuagum asu enu obi a wo ka bia ma da bia mdura mekasa sa wo bia no wo ka bia ma yesese eni kamafo obi a wa nti bunchen ale sere ye wa de sepa se kebe ye ni akura mesenke ye ni akura yankwo se kumasi o se hino ye ni yankwo ni yankwo gina ayi so ni yankasa na atiefo no kranke ya mo aye kiamoa ye ni ye hia moa nya ba bia mfa nkwa afuom ye braso kura de ha kwa de se ye braso na me ko ho urade amna da wo se wo ya wo tiato amna nim asie pa o se nsu ni je mu se wi mu dia just na yɛntoa so na yɛmfa mo mfiri ba bedu nkɔmmɔ no so na yɛmfa mo nkɔ gyaakye pram so na ɛno ne yɛte sɛ yɛsɛ accident bi akɔ akɔsi mpɔtam no ma nipa bi ɔmo tete kaa ne mu afiri mu ɛma yɛsɛ kaa no na SDA sɔfo bi ɛte kaa no mu bi a ɛbaa sɛ kaa no mu nipa afiri mu no ɛkɔfa yɛm hyehyɛ ba sɛ ne na SDA sɔfo no so afiri mu ne yɛnteteɛ ne sɛ ɛnte saa sɔfo no ɛda so ɛte ase asɛmi kwamre du no ɔde ne adi akyi yɛne no nkɔdi nkɔmmɔ kwa ma han Wamba komo enti SDA sɔfo no de wangu wo ho no ɔte kaa no mu bi so wangu me boa
Maybe I said, yeah, what can prepare now, and no pay fly, and cry free Murano. They have been saying, one more year about a juso or me, and put the money about the great asthma. You say, you know, crazy. Maybe that one for after for more software, your friend Richard or being and going share with Yano or me, say, you know, maybe I bet you, I said, and Quinciano. Now, a brand now won't be more water. For no to look now, we want man. What I know, not sort of man, which not one who not say, offer from Mona, a jack, or my going to watch over Sukakran. For me, Mana, a move up to Pradufia, Sabia Pen, and not over. Now, no, and I just say, a mono about what my son, which we have to change them, and no, and I'm your car, 50 man would be, and they shall one more make a say, a profile, get them one. So for not make a say, na de na I see abeto dwa ja to bi nkwanhyia wonya ene sabre go fracas kwa ati asefo no bibia sabre ente sa na mum no osofo eda konfanachi ayel sabia wodi ayrefe yebedu anchiremu a omode ama ye na enu achi no ye ne osofo asabre ohwe akire ewo ha bra na sa osofo Richard Obey se pasa ewo ha na onu firi wono do besi na na ye owusu kwatin ono na ebesi na ebedu ha no ye ne ho kani edi nkomo mo so kire ya esi ye no emu nyina kire ye nkwati se dia osofo eyire maami Abigail enso ekade kire ye ewo ho me kwa me we adwum na me kun frɛ me sei na ayede abawo nti wo kyerɛkyerɛ mu na se ne nyina ne se osofo bia na wo onwe district wo ye district pastor ana wabenya saa accident no na ne nyina ne se yeso wo kɔ akina nti akina na wo kɔ no ɛhɔ no na okohia asafo ma o gina hospital junction no bisa o se na ade mo kɔ no se o mo kɔ akina nti ema wo gina fa wo se ne hɔ ano no nso kɔ nti o mo mesi nti wo fa wo mo na no ana si junction no so na akina road hɔ no ma baabi ana anwea car bi nso so ne tai pai yesi pai ene yesi de wo mo kyerem de wo mo tai na nkasa pai nti ma olusu we nu hu de wo mfanye na kyese wo de betwi fa wo mo so epiom to so wo hwe video no kra wo se atwe wo makwa akoto nkyɛn baabi nti no ɛbaaye no na sofo nso na ti wo na ye o drive car nti wo no pa na iprakese na wo mo aka de atoyim hɔ ade se de amane ne tie no na yese nipa mienu de mo pente bra me kun mo frɛ no se na asi o nti bra no no so ko meeting onam kwa so nti okokɔ onu free esan baabi a wadu no beto ye ne de na yese nipa bebregu osu se nipa na wu omo sofo nso wu ese sofo pa no munim no wo ade no mti no osofo no musu no se waye de wawu not no you say na sofo nso nye de enwuye nti bra ono sa no mo do mawu nipa mienu de no mawu ana ba akonso de na ono nso ahyase na de no munyina nim so mu nyina nipa fo ne de obi ewu aha nti akire na omo sofo koye mugyeja de na mugina ho su ne ade mu nyi nipa nti ofo so ye omutimi yi nipa no na ese sofo enwuye ana asafo ba wo ye elder na wo sofo ni nim nti ma wo fa we mu no ese ono su nya de enwuye ti mienu ne de ese omo ma omo so de omo ko moche Zafonti we ye nua kwamredu ne ko ne nchen Abe Herbal Clinic ho no yakwa akwaje ayaresa abusua wo yade ne nyina no aduro aye Dr. Bay woni akiri tano so apachapa new site wo be apachapa junction no yase yade bay de he na tete wo hepatitis yade na ehu pa wampa no pomasi bra dache ebehawo diabetes nyina malaria fever ho yin heart ne nyina ta wo hwedi hu dwuma koko na afifiri wo etwere yade we yade bone papa emompa ese bi ma so de biara da Dr. Abesi anka ncho se abusua wo de fabadan no wo behwe to ase nyame adom so nti wo ba obedi nkan no abompa ye na nioma hodro bia wo me wo so ka kire wo no waka ma won so aso atibi tano so patrapa new site one mo be abatrapa junction yemfra bay 0243 345 392 0243 345 392 and 0506 460 208 Fido
ɛna wiedi ne yɛ FIDO fido bosia bo ho si ho da kuma bi no yɛsɛ bɔ star 711 star 999 hash wobɔ star 711 a na wabɔ star biem 9 ahodoɔ mmiɛnsa na wode atwedeɛ no ɛwɔ phone no so na to aso anaasɛ kɔ Google Play Store na kɔ download fido app no fafiri hɔ no ano no ɛho asɛm ano no yɛni agent wɔ baabi a yɛmfrɛ wo nka nkyerɛ ɔsɛ sande sika na yɛnso yɛnsande obi abusua aya no ahyɛ no nso yɛni WhatsApp number yɛni hwee deɛ ɛwɔ yɛ code no star 711 star 999 hash ɛdeɛ di nka wobɛnya 200 Ghana cedis ɛfiri hɔ kɔ 3000 ne akyerɛ ɛna wo nsa ɛbɛka mizo ɛne 5G energy drink yɛkamfo de ama wo nyame yɛ adom a memenda yɛwura pɔ kɔbena na yie no a yɛkɔ no onua na yie no ɛno a ne yɛde kɔ ɛyɛ mizo ɛne 5G abusua kɔ ne kɔpɛ bi tɔwate ɛyɛ kama ahoɔden wom ebie waniwa ɛma wo nkyini no emu asisie ne nyina da ne nyinaa mogya atumi adi afurusane wo ho atɔw ama nneɛma akɔyie de ama wo wɔkɔ mama Esther supermarket a wɔ abu akwa wɔ Baptist University no bɛnya bi atɔ abawa supermarket nso wɔ so amemazi post office wɔno no number no yɛ 0242 737287 Blay Enterprise ɛwɔ asen fosu Habitat Big Time ɛna distributors na abusua bi wɔ wini ba mankɛsi masen fosu twifupra so nyina da yɛ wɔ hɔ sɛ wopɛ bi a fa yɛ homa yi yɛde nneɛma no bi bɛbrɛ ɔkama mekyerɛ mizo ɛne 5G wote hɔ a na ka atu na yɛde abrɛ wo 0558 300 306 0558 300 306 Mema ti dwumadie nyame yɛ adoma memenda ɛbɛyi a ɛna ɛba so live ɛwɔ Sompa 93.1 hyɛ no so yɛka yɛ numero no nsia kase bɔ no wie ya pɛ no nsia mpɛ mu kɔpem no nkono na mema ti dwumadie hyehyɛ so yɛnu aba ma kwabana kase na ɛtena sɛ wɔ mpɔtam wɔ fiefiem baabi a wɔnom nyɛ asɛm no baabi a ebu ntankyia ne nyina da yɛde bɛto baabi ɛda wɔn mu a wɔsɔ mu yɛ ɔmo asadeɛ no ɔmo ntumi nyɛ ne nyina ɛbɛbɔ wɔn mo so ama nyame adom no ɔman Ghana yɛsa fa yɛn toma pa ɛde ɛfrɛ bio na na biam wɔ hɔ no mo yɛn so yɛmfansi abusua yɛde senior force dama kokɔ Veronica Jando akosua somoa wɔ heni ama crunches of mame premani ɛna afei nana kwabena kɛse yɛnkɔ anya nana ya Grace mu MC a wɔno a ɛna ɛhwɛ toto nneɛma Erica Sermo fi so ka ho bi yɛnsanfo panyo Asante Abua Benedict wɔkɔ so mpa so nyanso a yɛnuanom akua nyako abronoma chiame ni mo ne nkae no yɛda mo nyinaa mo aseda mo ase Rexford yɛkyia wa wie pa anuanom a yɛnso so yɛbɛtena ase kenkan kase boyi ayeme akosua agye wakwadeɛ boaten menemenua nana yɛ abo amali bi aboga akosua yɛ kɔna yɛnua baako papa nyameke aquatic kane no yɛ morning show host awon Shira FM sisi on yɛ PRM Accurate Giant Company Limited ne ɛyɛ birthday man happy birthday panty papa nyameke aquatic ne your birthday happy birthday woman kwatenti me de be me di ne birthday ade a na mesra ye se de tadua mu be ye den munya de ne ho wotimi aye adwuma wonim se bo amasa no nka ho a na agro ne ntimi nso ye kwa ye ba nyina no na no anti ne ye bre oh yes keka ne medie se medi ne manu se ka wada me sorry ya o ma yire me se chenchire tina Fesgabre se kwa na medie abse kona me kwa atwuma kofodua na me ame papa Bishop Justice Agimandua Christ Healing Church of Opening Papa Christ asumdwe nka ho na ngosra ne nkosoro nye kese ema Christ Healing Church of Opening Bishop Justice Agimandua papa ise ho na akwa sori ana aya ono ane mpaibo ya na anu ya won besesa amene ma wufie papa na eja obom paye mamia dwampaye ene ade koso ya ye ni baabi ya konti mpaye ya paye ya no domfo ne de ye benam na me di ya Grace ne me efenam ne papa ka awunya nyaa de bia o me an kampese me ye yi treasure na nkam hwiska no so me bokola sinechi me bokola sinechi sorry go Sompa
Onintim be a poor. O poor ya one poor ni kwao. Or the energy and in cransha. Abrabo futu. Yam sumu ni da so. A de energy a brony penina.